Aboje. Aboje tika poko jame. Asase samini. Mo hwehwemwa mi humu. Te me hu yas ma kofe be foforo. Ma pemu mi humu. Eh. Eh nananom me dem ase. Eh, ene mo me yakwai. Asai, asase samini o. Asase wa. Mini asase samini. Me asase samini mini. Eh. Asase ne fi se wa ira no. Ese mini, odi pa fansa so mu he. Mi mini. Eso no. Asase. Aboje. Asase asa yin na enim no. Nyese no tie. No what say? Enya mi mini. Enya mi say my mind, enya mi mini. Asase wo say yewa. Enya mi ya, asase sa mi mini. Asase say yewa. Enya mi ya. Ni buswanya hwie. Wo hu de sisi a. Asase. Come on, go. Hey, Safo ni ajeni. Na mo hoti sei. Na ma dumi ho ye. Na edahin. Ye tum pasta. Tum pasta. Me ho nye. Oh. Emergency. Ya se mo. Me dan jam wa. Na just one. Obey the wire dio. Why ja dear papa say e meme wo krom hia na obey tu agina say obeje oh. Okopu kese ma ba wire ade. We die. Okona say nananum aya adum na say abo bi ankochi na anwe wo nwure mu ho no na say owu krampo na yede ni din betu kuro yi so. O say? Ah? Safo o say? Bisi we de nananum ya adum na say okowu a we de yede ni din atu kuro yi so awi an no. Ah. See, we wokono wa mabie ma fami ye ba. Fami Bi ha nana de ajeni. Nana. Oh, de manen kasa. Why? we de ni ti no de kopempi ma bo. Me an kasa me ni so baba bi. Me fi se Oh, ajeni. Nana. Amani haso nya ba no. Baby okone de ye wo ni nkwa kwanta pan no. Minim. Entinam si jaan manen kasa. De o kan say no kra no kan. On ka boni o. Ya ashedin. Ana ya ashedin. Nana we de be sere kwan. Sa. Ajeni. Yeboko. Unia be ma ikura hu se wuli munyansa. Unia be ma no. Hu se unka nyansa sem. Na mpese nku ojana no obruso a. Se me ba ne ko. Na wa ma bi ba me mfa anye ba. Me ba na ya di o. Banche akura. Eda ikoma. Sebi ubu na yi. Waya di o. Wose enkwala mienu wantimi anya ba akokora ama asem kase abai. Sebi producer se wonko pimpim emfamra na yemfa maji ohene ba nkwa. Enkwala mienu wose nipa hene antimi ansoma mu ba akokora me de ba akono atu ne ho asiwo okowu aba.
Enti wa ya ade. Ono benkum hinu no sɔre a. Me ba ne kɔ ɔma bi. Okowu. Mo nso nkwala no benkum hina na aya ma nkwala no ahu sɛ me kwa me ba ne kɔ no okowu aba. Na ebebɔ mu ti so no mapampa so. Ene mo si nipa hene no. Ani benkum hene no. Ira mpacha kwa hinkan yo. Oso okotra na nchen kakra bia no hia mo bi na waye ama no. Adwa na kase. Ira mpacha yin. Ira mpacha mi a. Ira mpacha de na obedi. Ada o makemi bi kire mi. Ebia no mi no bia. Oh. Na wana tu for here. Ana me so dai. Adwa na me kasa mpacho. Basa ko me kane ni. Ti oso kwa hinka ho. E pacha ya so betra ho ache kakra. Bia no ohia mo bi ana bibia na waye ama no. Na me so me hwe achi. Pacha. Adwa de se de wa be bia. Oni be ma wo fie. Ye de obey so de oni me de nti. Ye de obey. Why? Akamate. Menim de ope. Meko ayi hwaba, nifa hwaba. Uko amichia. Baba na me wi bibia why? Amencho. Ai ma hwe kwan mu yie. Mate. Sotia. Oh, what's that? No, thank you. We just now. Ebi kura ne fie hia say ade a. Me unse ntimi nja ahenkan wo saa. Why? Me kura no. Hu se de me ye no friendisa. Sanse wo se me ye de chen. Oh, eye de obetimi ana wo ye no why? Ye ni suso. Why? Ya me dwa ho pa. Hu se me ye bibia de. Eye de wo ye na no so ye. Why? Ti ya me ma wo nwene ho se bia. E wo se enka wo ye burusa. Eye, what? Se ja wo so mi mu kakra. Utumi metna ha saa afia no pa kopma nwumre. Bia na papa so be hie bibia wo be ya na. Ti kakra betumi bia na waye why? Ni na ne se ye mo mpa ye se ja. Na se ma ye nkwan se betumi ama ne kakra. Wa ye nkwan nyina. E japon. Maka se duane no wonni. Na me hwese bia. So na num kra na ja. Kakra bi kra koma. Wo de ku e kakra me ama hwe na why? Das. Na no shira why? Na akoma. Chene mese Mat. Abo frei. Se de wo se wo bre. Wo tete. Abo se wo sole. Ebi a wo kra akodi bia bra wate. Because can hold you na nka mayamo asana makwafo. O hu de me medi. Acha. Abodam wa. O wa ya lepen. Ba bia na wo ho no bodam da wa. Ba modam da. Ene wo ya bodam. Mimi u bebisa mimi nia mimi medi. Na o to na be no de na medi. Kafru meni so ko na wa me nya kwan. Ma mini se undi die. Ana me ko afu, me so ndi ma wa sana mako. O fra me de maame. Acha. Na woni so woni ewu. Ara wo so nka jo so woni ewu. O so ka jo sam na me wo. Me de nya na me wo.
wuni ewu etu pa bisa wose no won kire ba bia wuni da ne kotu wuni adankasa ate abeja wa say maame o maame ne me firi me so kwa no wan na me de me nya kwan wuni ewu ro beja be ka kire me maame o ko do so wo be bon enamokwa wa o bon namokwa ha wuni nantu we bon namokwa enya sa me de nya onini mi o ana he o si wanka joso wuni ewu onka kire wo da waka joso wuni ewu na fe we frame maame yai wa boda mana froko no na me de nya kwan frame so kwa na me de nya na be no de na madi me ko afuma ba no nya masem afu be na wo ko wo ko afu de wem ha ana afo be de ekwan ni mu ofu ko dodo kwan ni me nkwafu onim do kwan ni mkosi enesa wache bra ekwan na ye de kwafu mu hu sa afu eho na kodo ne bra san wache bra enkodo afu onim automatic kan frako yaka so ni ewu be ja be frɛ me maame wa bodam wate wona ne me bere wo kire Baba. Ada matrasi. Amen. Oh, matrasi. Sase. Oh, asa mato from me. Ariane. David. Men classe. Ouais. Ira. Pacha. Me biso kwa fa musakura bom kakaka wano. Mese mamen. Nindidi. Mamen. Ya mpacha, ike biso fa musakura bom. Mese Mindi. Ah. Ana na wo se ni. Ira wo de wuni a mete wase. Na nsu biso fa musawo e ka wano kakra na me wate. Na hyeda na maye aduane a wo pe. Mese adwai Mindi. Mindi. Ya masa isi wo dwaye. God di ya no twa. Na senso de bia me na mesa na na ona ko senso me dwaye. Ya mpacha. Ana wo de akwa. Kwanya me misoro. Wo de sanso go. Timi yesa mi wa. Wetimi ayi. Kapra. Mpango tu dem lejo ho. Ana mpe kete mesa. Eso ni na kana kada. Kapra. Kapra. Eso no me pega a mí. Eso viene de la mecánica. Kapra. No. What are the mass? What is it? Come them. None of you. I don't see how my what are the anonymous? So, what is you have here? Such a found Sanka.
Us come demi. We dey nananom na dey nsu abrɛ yo. Ye mu say ho say. Eye den na nsu ni be si ha. Enye bibia na nananom. Enye mmuo bia na nananom mbo a. Konsanka. Alma. Nana. Me frɛ wa enye bɔne. Na matena se adwene sem bi ho. Ha kakra. Yeso asɛm ni wura na no ne se. Sese me hu de menye. Me hu de menye kyerɛ obey sɛ de na no me ka kyerɛ to de dwanto anam no. So what do you want to could do therefore frame me metna say ne make asai e kusun or therefore ina say was sa to therefore busa me no kwasem ni so no kwasem pa no kwasa nanka me ka cho say baby edu no ke metu nkwatre de da nanka yentwa so Nana sesen na sama wo kan die yema etu nkwatwe die da sesen say na mo na yetu na petenka yentwa so nanka se de be ya mense won bre pi so na obetimi do ni akere be foforo obrade ye mo no faako Nana hifa nam de mani akire me no mienu nyina ni mi say matena ho ahwe wani ma wasɛ me mrɛ pi enti no me mfa mani akire baabi no baabi hifa mfomso na nya bawie na so mfomso anto aso ena de mfomso nipa kobunu mu timasie sese debi ano o kasa ena wo se memre be se baby adna koduru no so no aduru me pese ye be me pawasem pa na so baby adna koduru no akoduru brum enti mane ha opi me pese me di dwatri eso me de mawo we betimi aboa wabo abusia no nne se wasempa na wo Kanana sempa na me kan se de aduru no ayedin so obey Suban boni na no yi na die nti na mame etusa na moyi so na se sie nso no ba no wasesa wagya sa ne mani na mpani ampa akokate therefore frame abusa me ngina na wuja me minyawo na wo hwe na nanu manim agyae me minyawo yentam na etie ei ebi o so oni me yensade oni me yesade a oni ma ndi ni ye o oni ma ndi ni ye adoma boni de ma ye obi na so mesre nipa ye boni a nipa na eka so nipa na eka minim se nananom bebo amwonya obi a wate se dem ti wate min na bobra mpe obi a ya na pe ai asimo ode jiwe nansa na wana mepe o na dabi o he na meko me na ope ya adrum bia wa ankasa no wo bokọ adu na wo amane nti ka sese nkasan ka etia ma dabi sa amane a me bo nyina ni papam ni yie mu na mepe no enya ne bone kwan so nti enu ni nti na wo jai me na ase de na ma ya bone ana dabi de bone de wonya me bone me mum na ma ya bone kwan bone bi so ana wonya hwe me kasa wa ye bone amabra na no nti ade na wo pese wo ye me sei sese obai akonya mama me se metima ware wakana ho odefo akoye na nimasem iko odefo nim ko kan ye odefo ti asem mami na oba so dwa to akofo odefo kro na wo nti asem na koye odefo nimasem nti mbetimi do wa te fichiri se ya bepem akosi dabe ya me no wo kan ti mase enche se me no wo ya ka wo die de metima ba fi obedidi nanso no die ba ko no na me kasa me sa ko die ba ko na nkwase abu nti wo de ji me ankasa mebo chidom kopim se nana ma daroma obenya obi wate se me mensu adoma mensu mate kan koma to ye we sa na adoma o ya mayi ni baboni adoma jadwo ye no nana so ye si oni mendi ni ye
didn't know so, yes, sir. I didn't know so, yes, sir. Sikana me pana. Aden Mrs. Sikana me pana. What the coffee about? Why? Oh, I didn't. Now, but second, I mean, him so open to German person was just over far a wine few and I'm busy business or mom cook kissing. Oh, I didn't know, but seven. Oh, can some think I just Maunya Hametio. so I wait and maybe Sawina. Oh, mom cook kissing. And then saying anything around remember. Sir, I mean, till a home come be a panny in Comobia, and here, Safar Banner, Neddy Sound. So, boy, Jenny means so much than a hope out. And maybe send us some more. Come. Then, as a medicine, won't be you. There's a monument in Sano. Doesn't me do much, there's a come too much no more. Sabri Munanka, a Colombia as a mechano, Meto, me woman. Ah, Madame Mechaman, dear. Manadi. No, I come no win now, Bumuko. Timasha, so Omonko and Quidi. Every. Pokesima Samu. Pokesim. Cromwa will be in one more yet, the serious Pokesimua. Or call Asaba Bimuda. Eh, a Pokesio Duma or Agudie. Intimate for me, Consul of Trasao. Debbie. Pokesima Samu. Said our body was a plan or so called it. A one of Moko. A one of Moko, and Debbie. It's a senadis or more cock, Pokesim pa Sababim. Debbie. Man could cry. Man could cry. A young quiet and tinted. I meant infinity. Omokono man some Moku, a day, a mother's who cream. Be never for nothing.